memmɛgye akwadaa no school fees nti merekɔ aba. Ɛne sɛ wɔn kɔɔeɛ a, obiara nhu deɛ ɛkɔsiiɛ a ɛwuo sɛm yi kɔbaa mu. Na wobisaeɛ a, saa na ɛteɛ. Mm. Ah, ɔno aboto ho fo. Na kyɛ sɛ ɛnyɛ sɛdeɛ ebinom keka sɛ na wɔ so wɔpɛ sika akɔtɔ awi na wɔawie apɛ high grade na wago high na baa no so wɔnte ase na wɔfa ho ku no. Wɔfrɛ no so wɔmmɛgye school fees mmom ma ne ba, ɛna ɛkɔ wie no wɔyɛ ne saa na wɔ sɛ ne bɔne a wadi ne sɛn? Ɛyɛ school fees. Asɛ ɔbaa no sɛbi wei deɛ wɔnim a, asɛ wakɔtɔ sɛbi aboa firi baabi aba, aboa no afɔn na wahwɛ naa ma aboa no ayɛ kɛse na kuromfoɔ bi ba abɛwia aboa wura no, wɔde bɛbere ɔmo deɛ no saa pɛpɛɛpɛ. Ɔmo atena fam nkurabere mu anyina aduru baabi a girl no deɛ, Nyame anim no, wohwɛ ne pictures a atwa gu a, wayɛ kama, ne ho ayɛ akɔnnɔ yie. Nti eduru baabi a ɔbaa no ka sɛ wontumi ne ne ntena bio no, na kyerɛ sɛ Sylvester ayɛ ne ya yie sɛ ɔno atena abɛduru saa mmerɛ na ɔka sɛ wontumi ne ne ntena deɛ, ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛtumi aba so. Nti ɛno mu na mente me ho asɛ ne baayɛ awusɛm no bɛɛ no. Oh, bɛrima akatakyɛw na kan sɛ ɔbaa no so wɔmpɛ wo a, ma wɔ adwuma nhia wo. Saa bere Sylvester, 27 years, wɔwɔ hen na ɛbaa ne saa no nso sɛn na Abɔmpɛ kurom hɔ no akɔ akɔyɛ? Asɛm no esiiɛ no, n'abusuafoɔ ante anda because of deɛ baabi a na maadwoa no anaa maabena no, baabi a ɔteɛ, Boase Junction ɛhɔ, mmeranteɛ no bɛyɛ nneɛma bi a ne nsɛm pata ɛbɛbɔ Boase policefoɔ no aba so yie. Yɛto yɛn nsa frɛ ɔmo baa sɛ na mmeranteɛ no ni abere so mmɛtwa gya ato aberanteɛ no, ɛyɛ ne papa fie a ɔte mu wɔ hɔ, baabi a ababaawa no baeɛ ɔbɛwuiɛ no, ɔbɛtwa gya ato mu. Baa policefoɔ nso yɛ adeɛ yie ɛma kasa ne nkɔmmɔdie tumi baa so kama. Nti na kyerɛ sɛ Sylvester ne nkɔɔfoɔ mo ani abere yie paa, nti ahomakye a moatumi akeka nneɛma asie ni ma moatumi akɔ akɔkye no na akɔ akɔma police. Honorable, wei deɛ kafra na yɛn nyinaa nso nhyɛ yɛn ho den. Yɛgyaa wo nan mu ama wakɔ na deɛ ɛbɛsi wɔ akyire biara no, wada ama yɛ a na watia yɛn nan so. Mate, me nso mɛda mo ase paa. Honorable tu ho fo, Abɔmpɛ kurom electoral area ɛwɔ ɔbo ase, wɔn na ɛyɛ assemblyman small honorable, wɔno ne kuro na awerɛhosɛm yi sii a yɛne ne di ho nkɔmmɔ yi. Afei yɛntu fa so ɔkɔdeɛ berɛsiamu a wɔtoɔ ne nsɛm mogyabom fi ani nkyerɛ mu ɛwɔ Tamale High Court. Wɔnom akɔ asetena no nyina da no ɛne sɛ wohwɛ panyina na kane no wɔyɛ mmarahyɛbadwani ɛgyina mu ɛde ma adehyeɛ yɛ a na ɔmo wɔ Kpandai abatoɔ mpɛsoa so a wɔno nso de asɛm bi ɛkɔdan wɔnom ɛma ɛkɔ wie akyerɛ ne nyinaa ne sɛ abatoɔ ɛkɔɔ soɔ ɛwɔ afe atwa mu ɛma na kenkan nyina da ɛkɔ wie mu ɛwɔ 7 December no, wɔkyerɛ sɛ wɔnte ne ho asɛ ɛsiane sɛ si wantan bi ɛyɛ adeɛ ɔno ɛfa n'ani so. Ɛno nti wɔn kenkan aba no yie, wɔn kenkan wie yɛ ɔsɛ da wɔnte ne ho asɛm, wɔde kɔdan court. Na ɛnɛ yi a yɛrekasa yi, ɛna ɛyɛ panyin paa yi a wɔno ɛyɛ pie mpanyin, His Lordship Emmanuel Brew, watena asɛm no so akyerɛ sɛ wama wɔnom ɛnɛfoɔ bi mpanyinfoɔ yɛ a wɔhwɛ abatoɔ so no ɛnkɔyɛ na wɔnom ɛmfa abatoɔ no nhyehyɛeɛ soɔ foforɔ koraa ɛnsɛn tintim so. Asɛm yɛnum ho nti yɛnkɔ ahoma no so ne yɛne yɛama ne bɔne yi a wɔto nkra ɛwɔ mpɔtam hɔ ɛde ma yɛn, Kwaku Gyasi, ɛntwetwe nkɔmmɔ. Kwaku, tumi nka awia yi prɛmtoberɛ kaseɛ so ni so mpa yɛada wɔ ase amoa ha. Yo, ɛna megye wo so. Ɛna awie yi ba Tamale ɛnɛ ɛna NDC parliamentary candidate a ɔwɔ Kpandai, ɛyɛ Owura Daniel Nsala Wakpɛi, ɛkaa sɛ daabi, abato ɛkɔɔ so 2024 no ne bo ɛnyo so. Ɔba Kpandai a yɛwɔ constituency 152, sorry, polling stations ne 152 polling stations, na about 41 polling stations ne deɛ wɔgye di sɛ ɛnɔma ankɔ so yie ɛwɔ hɔnom, ɛna ɛmaa ne nkusie ɛbaeɛ, nti wanyɛ ntom. Ɛna ɔde asɛm no kɔ down Tamale High Court a ɛnɛ His Lordship Emmanuel Brew ɛtena asɛm no so na ɔse o daabi, sɛ sɛyi na ɛteɛ deɛ a, because wohwɛ ɛyɛ from AP no regulations 32, ɛyɛ clause 7 a, na yɛ sɛ neɛ NDC parliamentary candidate ne de ba na kyerɛ sɛ ɔwɔ case, ɛwɔ asɛm wɔ hɔ. Na ɔsan so ɛhwɛ ɛyɛ public regulations no, meta public regulations regarding ɛyɛ Electoral Commission anaasɛ abatoɔ nsɛm a 43 of 2020 constitution a kyerɛ sɛ deɛ ɔde abɛda ɛyɛ court no nyinaa kyerɛ sɛ daabi, na wɔ sɛ judge no tumi hwɛ ɛmɛ nsa nso kɔ Kpandai ɛkɔto aba no foforɔ biem. Nti sisi a no, deɛ court no ahyɛ no sɛ yɛbɛkɔ akɔto ɛyɛ 2024 aba na yɛtoo no Kpandai, ɛyɛ Kpandai constituency nyinaa biem, na nka efi sɛ 41 polling stations na nka ɔde tu dwa sɛ nka ɛno ne ɛhaw no. Ɛɛ, nka hɔ na nka yɛnhwɛ nto aba nanso so daabi. Judge no kyerɛ mu sɛ yɛbɛkɔ akɔhwɛ na yɛato Kpandai constituency aba no nyinaa abiem. Enti ɛnɛ asɛm a ɛɛ ɛfiri Tamale High Court ɛbaeɛ no no, wohwɛ a NDC foɔ dodoɔ no ani agye paa because wɔn wɔ aban mu nti no, wɔn gye di sɛ ɛyɛ adeɛ a wɔbɛtumi ahwim ɛyɛ akonnwa no afiri NPP ni no nsam. NPP foɔ nso so dodoɔ no agye di sɛ ɛyɛ adeɛ a wɔn de wɔn gye di sɛ wɔn na wɔn adi nkunim no deɛ wɔn bɛkɔ so ara akɔ sɛ abatoɔ no ba so a wɔn bɛto na judge no nso hyɛ sɛ 30 days yɛnhwɛ na Electoral Commission nhwɛ na wɔntumi mma yɛnyɛ abatoɔ no wɔ Kpandai constituency. Kwaku, na sɛnea wosi ka sɛ wɔn a wɔwɔ aban mu, NDC foɔ no, deɛ wɔgyina mu a wɔde asɛm no kɔɔ kɔɔto no ne n'akyitaafoɔ wɔn ani agye no, sɛn na wohwɛ ne mu no a NPP afa mu no nso no, nipa korɔ pɔtee a wɔgyina mu de ma wɔnom no, wɔn nso ne dimina no, asɛm no kɔ awie wɔ kɔɔto hɔ no, sɛn na na ɛsi teɛ? Ɛɛ, ɛnokorɛ, asɛm no kɔwie kɔɔto no, na wohwɛ a, wɔn bo nnye so. Nanso so sɛ ɔman yi mu deɛ yɛde ɛyɛ mmara na ɛyɛ adwuma nti no, kɔɔto kasa wie a, nea wowɔ biara no ɛnneɛ akyire na wo nso so aba abɛkyerɛ w'adwene. Wɔyɛ huuhuu saa ara na agya, obiara de firi kɔɔto hɔnom kɔeɛ. Na MP no ankasa.